mo akoya aboadu ne sama chia mo mse nyame adom ti enyina ye ho ye medical chia Asante mewura opim so etu abebio na ma chia ono ani nua osi ade ye konfia me otoso 9 techima mewura me chia na nanu matran konwa nyinara ne titru the president of the National House of Chiefs oje ahoho ya ojebi ese hwi anwea so man hene na machia the president of Bono East Regional House of Chiefs na owusu sechi basa man hene ne na nanu matran konwa nyinara enne eye enkomo a yepesi yedi ni etietia me hunu video bi title no me minim se enye saa na free na enso title ni pa kwadi a hye se abonofo platform se eso na yeso wadi akoto me nuanom mabunu Bono ewe history pa nanso so sa opepre na wa musa nananom ama nananom ankyere wo history fa Bono ho na okoka ne bia watra bia o ma Bono history no ay defeated na ayra ana se wo makwan ma obi a onye Bono ni ebeka Bono ni history no akano said you ono ane ho beto na so kwagidi a e ma Bono history no esi ni trase na so ye ka history pa Bono e wo history pa e de ntina me kasa me hu video bi a wode abeto Bono platforms say Sante hene e kasa a kire na nakwamu hene wona nakwamu hene edi nkomo no o say nanum asema o kan say me freedentra me call techimine wona woje me ebo me ho ban yes akwamu eno wodi abeto say blog and abeto say ampa Sante hina confirm say wo free techimine ene bae na mistake wo ye say wo free techimine ansa na wo ba denkyra menu ade ewo ni enye ba bia Sante free bae ho asem na me beka nemu wama adena ye defeated because asem na Sante hene kana o kafa onwa ne ho ne titiro o kafa na say tu odikan a wo kyekira Asante wode no kodenkyra se wonkonko sua onkodi ni wura na se fise sabre na enkuro no a kwa aman na ekire obeka bomu ya Asante nyina na nyina hye denkyirase enti obesua ahini a wokɔ wura ho ekosua bi nti wode no koi ho na de ekosi bakosem kyerɛ sɛ okofa na odefo bo amponsimo ye denkyira hene wo faase a efe na akobenso a wode no ko di empamogoro ama anyinsen ba ya afi no ope opimso se etu akuno enti ano ena ofri denkyira enamwa ekopie wakwamu akwamu eje no awa atu edini sieye na akonwa toye no wo ba na akwamu sa ede dom eta na chi sa dom no wone enumfo a na hoye fro adum no entina ye opimso se etu asem sabre na se wo free techimine said ye kanu se wo free techimine said ye kanu na wakọ pie wo Asante man so dadaada se wo kan abakosem a ayokofo no a odi Sante hene no
One won nuanum kokofu any dwaben ne wona eka no. Okopie kra wonam na okopie asi akwawo. Was yesi ha kwa ye betoa so. Ansa na wonam mu a obedru asumenya pomu ho a efre ho santeman so no. A wonam mu a betena kokofu. Ansa na wonam mu a betena kwa aman. Sabro betena ho no. Na se etu yemfa no nko so nkonkosua bibia wo obetena kwa aman ansa. Ena wodu ode hye na se etu. Ana ode hye se etu ekọ denkyra. So nkosua ahenie. Onkonkosom wo ho. Bise wo kodi wura ho akosom asua won anioma bi. Obia sa wo hwa otun se santehene a wo ho ya se tu otosum yenu se wo de ne ko sahwi. Enye se bia na kwa amanfo ni mu ahenie no wo oni mu ahenie. Nanso ya ma won tena wankasa wo kuro mu ho e wo se wo kotena ba bi na wo kosua won. Na wo de abeka wo de ho ama na ye fe. Enunti se mpo ete saa se bia wo free denkyra no a wo dwane no ena wo sti kan ba atachima ansa na wo kwa akwamu anu de menim ena enye ho asem na mebeka saa bri na enye asante anasa akanfo nkae a wo migrate free said ya wo kan free tachima ho asem na wo ka nya saa ho asem na wo ka. Enti se wanhwe yi a you be defeated from onset. Moma yensua ya bakosem yi. Na se opani bi kasa yenti asem a wokan ni yi. Emfa tribalism ni ahisem enkonko kase se no wokan ye erunti se enso no asem na nkasa wantie se de esitie. Omemfa asomdwe ntena. Onyame yeshirae. Medamu ase.